Asantwa. Sabakaya yemya no ma prefafui. Omuba santimantem. Ebra na otufo sejutu. Wodi fisia 25 years. Ye hu omuba. Omuba di stay na akono na afepa. Enne ya saba bi mu a. Ya no masabe di ahia wa. Sabi omosi afa wo mo. Eso so prawa. Na ya den takrefo. Abubo mu nyanya ahapai tumi wom adeda wom ko ani atena yasasia ani asamtotofra etiene ampa ebecha sambre die bibia dia danse se ni Tackie Teiko a wotoso mienu no ono na oyiniti a wo bai se ni Tackie Teiko otoso mienu badia ani ene enhyase na nyansapo abafasam a fa yedi anomoka ane asante hono yamfa bi aduku eja emfa emamo yadi kaka trano asante ini a odi kan etu kwan ye afri asante mantam wono aye on rampe the second on no tu sana mono na aye apem ahankono aduanan ensia 1946 and as say Abaso. For the benefit of those who only understand English, let me read it in English. Then after I explain it in Chi. So when Santene Adman Brompa II visited Accra in the colony in 1946, what was the state of the nation? As a Misa, in 1946, the Gold Coast was made up of only 4 territories: Colony, Asante, Northern Territory, and Transvolta. In 1946, there was no Eastern, Western, Central region, nor Ahafo region, nor Upper West region. So, therefore, there was no Ghana. But in 1946, was the year of the Bands Constitution, the first legislative instrument to be bind the 4 entities together. Thus, Asantene, 1946, visit to Accra, the then capital of today, Eastern Central Western region, was as a special guest of honor of the inaugural ceremony of the Bands Constitution. Again, the 1946 visit was the first time an Asantene was traveling outside Asante since the restoration in 1935. A grand Durbar was also held in Prempa's honor by Mantse on that visit. Prempa II also took the opportunity to take first-hand look at Achimota School, where he planted a tree Green Day before Green Day exists, still exists. 2 years later, Prempa II founded Prempa College. Santene was able to do the second is on his way. Mami Jim never know your genome. A bear was too far at my Prempa. I was also near you. I am a person of the kind. No, the PMU, I will anchor for that. I am after him. I have no idea 9 Ensia. Satamuno. Now, I follow ye. On my Santino, the Kanya. Now, to quiet Sian and Nachi. A free Asante Memu. A free bra. Asante. As I come on, I will affair him. I am no idea. Saenu. Sometimes, somewhere you are gone. And Tigamanchano. Ebo Janata. Adama Otufo. Ajamai. Prempa. And watching what that is. I'm a Achimota School. And son, actually, all but the Chia, the baby Prempa College. I'm a refi, Sasatamno, not Ghana, any honor. Now a man, you want to fight for Bessa and 9.
banks constitution amamra na abua amomano atimi aka no abom eti na me no kasai otu fa bansa bobai no abaya de anika na akona papa atosu mienu a asante ni bi bank abunkuni mantem ha no yeguso akabebra yade be mam se ore achiame pomaya osono ana yahu se abo front so siso ya bebo nkomo ye de epejiremu ba ye be di nkomo kakra ni wadaroma ni ni nkomo ga Ghana de mitimi wie mo Abusha eti anyasam katra enano yeguso na mamenka abakwasam kakra nyansapo yanso yansa somu no menka kakra na mefa enkyeremo sanse nyansapo so yaye hwehwemu amyehu senti a anya nwanwa sa asante ani yenuanom enkranfo ewo twakapa a eda yentemo na we efri owura bi afransa amate amate ama ne ho na me bekenkan na okyeremu a na ya woga kingdom sa asanteman kyekye ane ne nkabom no aba wo afe apem ahanson ane ba kunumu a ayo obi konfo anoche ana oboaya okyekye asanteman ne nyina mu no emusuaku a wo moboaye akyekye asanteman no amuda so ewo honomo ebi da so wo honomo a Wamu atia seminamo ekasei. Bako ane bua ankame. Ana wonu free akokere. One mononom. Na saume kaya. Abra wakai ko edi gafo anim. Na wamone akwamu. Abo mwade akoye. Awo ayawaso. Na ayaga ekropon. One friend say gamie. Na anono na ye coastal migration. Na ye coastal migration. Said the Mekano, and the Sauremua, Ronica said their first stop was Pasi, Wale, Bugwashi, and Nay, Sayana, Yefre Honomo, and no any Piaya, one more equatina epe. Why see what a fe apem ahensia at your watchimu, 1680 mu, and asma mekai, a see na Ekoba say, na Yefre a profobi, and asa biabi, a somo, and nay. Afade okankwe stew ane aneho eho asam ena making na de yakoba ene se na ayi chumo eno aye suma ayi wono abaye ga manche ana anye asam ketwa kra wo ho eja busiafo yeguso echiremu kakra yensa ka echire sentia asante ene yenuanmo enkanfo de akoye ene da wo montem fritete ade besi ene no eno abakwasam kakra nyansapo yansa som na yesan bisabadwemba na yede amamo yede kan aka sa bubuashi 1680 afiapam ahensia ade wotwenu mu na eno ana owura yi echiremu a asomoi eho na apadi okanko akonwa no wopagya ya ofiri se bubuashi ho ana ode koye eno ti owura ye friend sa ayi Toma, ono ana obeye ga manche sa afia mekei na orei egusu echrem se emu nshada na ho amaye hu cheka na eja okanko ane asomo ana afeyi ayi toma no omo entemo na ni nyina mu no kakra yensa asom no echrem a ga asnase awo pasa kole 20 years itisha adiono afi apoma hensia adio woto edikosi afi apem ani ahanso 1680 to 700 na yeku anim no owura ye friends ayichuma obeye gamanche no sei ana eno so atie wo sei abuan ama wo bomoden
ama wɔn ɛkɔ mpoano na ɛno na owura ayi tomo ankyɛ ɛna ofiri mu a ɔtɔ nananom ɛwɔ ɛnseɛ do na ne nyinaa mu no ɛkɔba sɛ ama ane amate wɔn akyire mu a ken ayi kuma Teiko ba wɔn na obedi adeɛ awɔ 1700 no mu afe apem ane ahanson abra ayi toma efiri hɔ no owura yɛ frɛ ne sɛ ken ayi kuma Teiko ba ɔno obedi adeɛ awɔ afe apem ane ahanson no mu abusa yɛ ko no obi sɛ kwan ane ayi kuma ama ane amate akran akyerɛ mu a na ɔyɛ amtafarema ade ma okanle ana afei okan kɔ a na ɔmo yɛ anuanom brɔdɔfo na yɛkɔɛ no mu a yɛkɔɛ no mu magasɛ nyansapɔ so nko a ana abɛnya saa amammerɛ abakɔsɛm ne ayɛsɛm yi mewie a mɛkan ne borɔfo na mede ama wɔn nso a wɔn te borɔfo no wɔn ate aseɛ yie paa ɛnyɛ asɛm ketewa na ne nyinaa mu no ayi kuma ama ana mekyerɛ mu sɛ na wɔn yɛ anuanom okan le okan kɔ a wɔn nyinaa ɛbɛboayɛ ama nneɛma kɔ kan sɛ yɛka ne yɛkɔ fam a okan kɔ ɛbɛyɛ gamankyɛ na ɔkɔsɛm yie whole generation wɔfa asenom ane adeɛ a na ɛmoa ama nneɛma ɛkɔ ɛkan ade ma wɔn a na ɛnyɛ asɛm ketewa na obisa sɛ so na ne papa ane ayi kuma anaa wɔn nyinaa yɛ asɛmbisa a ayɛ atwerɛdeɛ a egu dan mu a ɛnɛ yi ɔpanyin a mebɔɔ ne din no ɔno ayɛ hwehwɛmu a yɛnsa aka bi a yɛbiebie so na yɛde ama mo yi ofori ankama wɔn na nkra kyerɛ mu a ɔbɛfa akonnwa no efiri bu a ankema hɔ wɔn nyinaa nso na wɔn firi akrokari abusua a ɛwɔ asante ɛmantem no mu medical car kyerɛ sɛ asante anka bom no obiri kɔmfɔ nɔkye 1701 ɛna ɔyɛ saa nka bom yi a ɔkyekyere asante a na ɛnyɛ asɛm ketewa ayi kuma Teiko ba ayɛ ɛda anasa ɛde ma asante ɔpanyin ne yɛfrɛ sɛ ofori ankama na ɔno nso bɛdi adeɛ awɔ 1700 ɛde kɔsi 1733 ne mu na ɔno di animu ama ɛkum mu no akɔmu 1730 odi so ankunim ama wɔn mu nya wɔn fa ahodie efihyia aduodum akyi bekyerɛ 1680 ɛde kɔsi 1730 akɔmu dominant a na nyɛ asɛm ketewa wei bɛyɛ adeɛ a na ɛni ka yie paa na yɛ sɛ wɔdwe wɔn a wɔnte aseɛ ayi kuma ankasa abɔ mmɔden ama ɔkyekyere n'ahenie a na ɛfɛ na akɔnɔ a na n'ahenie no anaasɛ n'ahemfie no awɔ agye mankase anaasɛ agyaman kɛse sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛka no awɔ asante mu no mekyerɛ wɔn ne senti a asante ne ga awɔ nkabɔmuo na ɛyɛ anuafoɔ ɛde bɛsi na ntotoyɛ ne mpapamu bia ɛni asante ɛne yɛ nuanom nkanfoɔ wɔn mo ɛntɛm eti sɛ wokɔ sɛdeɛ makan na ade kɔ fam a ababɔsɛm ne kyerɛ mu a na sɛ ɛkamea kɔɛ sɛ ɛnnɛ otumfoɔ sɛ tutu na kwansra a wɔde bɛpiem ɛwɔ ga mantam ha na wɔde ne Tackie Teiko Tsuru wɔn maka bɔmuo ade nsa ato nsɛm mu no sɛbe efiri baabi ɛna bɛduru baabi a ɛkamea kɔɛ sɛ ne ba prɛko pɛ ɛna ɛne no a ɛnsosoeɛ biara ɛni ɛntɛm afei ma menkae borɔfo no na memfa ma yɛnuanom a borɔfo no na wɔn mo te no na wɔn mo nso ɛnte deɛ yɛkyerɛ mu ɛwɔ yɛne ankasa yɛkasa mu no yie paa the second wɔn no ankasa ɛna afei deɛ wate asi fam no wate asi fam a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ dɔ no wɔ paa eti ma menwi potɔ kasa no na memfa ma mo na yɛhu senti a ɛnnɛ saa ayɛmfo baanu yi wɔn bɛdi kaso bom na one mabwa manema konkai. According to AA Amate, EA Ama, and other sources, there was a Ga kingdom in Ayawaso, 30 kilometers north of Ga. By 14
1683, led by Ayi Koshi. We also know that the Asante Confederacy was founded by Okomfo Anoche in 1701. However, the clan that came together to form Asante had been in existence for few centuries. One of the clans was Boa Ankame from Akrokere. Boa Ankama from Akrokere. After the defeat of Okaiko led by Gan, by Akwamu, and collapse of Ayawaso as Gan capital. Gamie started their coastal migration. Their first stop was Pasakbale, present-day Bubuash. In 1680, it would appear this was the place Asomo took Afadi Okaikwe's to Aneho. It would also appear that Ayichoma became Gamanche here. It is not very clear the relationship between Okaikwe and Asomo and Ayichoma. Easy. But I have been advised they were all half brothers, sons of Mampon Okai. Can stay at Pasakbale for 20 years, 1680 to 1700, under Ayi Chuma, and he might have taken them to the coast. It would appear that Ayi Chuma died shortly after arrival on the coast because both Ama and Amate wrote that a new and first king, Ayikuma Teikuba, was installed on the coast in 1700. Who was Ayikuma? That's the question they asked. Ama and Amate pained he was a son of Okaiko's sister, Randolph. On the other hand, said he was a son of Ayoko, a daughter of Ayichoma. All three agreed that there was a constitutional crisis because for the first time, a son of a female ascended the throne. I believe Ayikuma was a son of Okaile and not Ayoko. So, a nephew rather than a grandnephew of Okaikwe became Gamanche. I do not think a whole generation of nephews would be skipped to that grandnephew, who was the father of Ayikuma. Another question appears here. This is the most interesting part of the whole story. I was told it was called Ofori Ankama, from Bua Ankama clan of Akrokere in Asante. So even before Asante Confederation was created in 1701, and Asanteman was in Gan. What was he doing in Gan? Another question appears here. Apparently, he was contracted as a mercenary to help Gan fight Akwamu. The relationship between Gan and Asante is very deep. It even predated the creation of Asante Kingdom. I strongly believe so. Technically, with the establishment of Ajik Mangasi, Chukuma died. What is significant? This transitions. Gamie, like saying, Okaiko cares Gan before he died. What exactly did Okaiko say? I have not ruled it in any book. Read it in any book. But my great-grandmother, Osekwa Rocha, told me that the great king, after realizing the betrayal and treachery of his Asari general, said, Anunyam ban Asari no, Shimon we ba yega no, to wait glory of the throne
would not come to Asari, but rather strangers would rule Gan. Esayekuma Teiko, the son of Asante, and his descendants, the strangers. Okay, can refer to, think about it. Ajekuma had 4 children, or grandchildren, of Ofori and Kama. 1. Ofori Tabo succeeded his father, 1733 to 1739. Second, Tata Aini Akwa succeeded his brother, 1740 to 1782. Ode Oforiwa married from PM. 4. Momo Omodro married for 9. Children of the children of Ajekuma, or great-grandchildren of Ofori and Kama. 1. Ofori Tabo, I have not read about a son of his. Teiko succeeded his father, Tata Ahini Akwa, 1782 to 1787. Teiko started a Propon Saba Osepri, aka Saba Achem, son of Oda, and man from Piam succeeded his cousin, Teiko 1788 to 1801. So not all from Piam are royals, only the descendant of Saba are. He didn't start a new reign. Amoji, son of Momo, and a priest of 9, Yaboy succeeded his cousin, Saba from 1802 to 1812. Like his cousin, Teiko, he started a new line of succession, Abogi. So by 1812, we had the main trunk of Ajimankasi and tributaries of Okropon, Amogi, and Saba line from here. All these were descendants of Asantino, Ofori, and Koma. Abusia, Anya Asam Ketwakra, Echipadi, Ebrami, Aleka Grama Kaino, Natrese, Chaka Abo Asante, Ane and Cry, and Tamua, Epo, Ukui, Edu Reya Meka and Asemi, that's to say, and Nay Asante and Asaka, Ahiniano, Asante, Ewo Chaka Womwa, Tawantawa Bia Aneka, Ana Afei, Asante, and Tam Ewo. Need Tackie Teiko the second. Bamba Tenta won Fakwa Kama, one and you say, why in it here? Oba, now, Oba Tase, Ewa, and then Empire, Ebeka, and the ADOM TV channels as well. This is the historic visit of Otumfuo Sejutu the second to the Gas State, hosted by the King of the Gas State, King Tackie Teiko Tsuru the second. Yo, what's up, Almost like the perfect world. Almost like the perfect world.